Bible Quran abibifo kɔ sua kasa prɛko hyerɛn apono bodua pɛ deɛ. Patro pɛ Bible. Yo, kɔ yɛ asɔre. Wokɔ yɛ asɔre. Patro mekɔ Christ Embassy. Ah, hɔ no mo kyia sɛ sɛ wode aborɔfo asɔre. Mo ni nkyia. Mo nkyia hɔ. Yo, yo pagya kɔ soro. Bɔ odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Bɔ odin. John Bray. Kura Bible. Mi kura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Mekura turo do. Awurade. Ɛgya John, asɛm bɛɛ na ade aba. Maame, wei deɛ me nkwa me nsɛm pa. Nokorɛ. Uh, mehyia abaayewa bi. Hey! Ɛmɛ ahyia mmarima, mmarima ahyia mmaa. Ee, mo bɛ wu o. Wohyia no mpratwem anaa awadeɛ mu? Mpratwem. Mpratwem. Afeɛ bɛ mu. 2018. Okay, yɛn kɔ yi. Ɛwɔ Sunyani wa. Ɛwɔ Sunyani wa. Borɔno bi a yɛfrɛ no Ɔhene Gyan. Okay. Ɛhɔ na mehyia no. So mede ɛpɛ asɛm atu n'anim. Nti me ne ne tenaeɛ no within 2 months ɛna ɔbɛka ɔde tu m'anim sɛ ɔnyɛ. Ɛyɛ ni ne abi mu anyɛ. Kyɛ sɛ, ɛy, na ada yɛ sɛ Lydia no ɔmɛgya aweɛ. Kɔsolomotu sɛ ɔmo apɔlomotu no. Ɛdi o. Yɛyɛ tete berɛ so deɛ na ɛwɔ so ne yɛfrɛ no sikio. Sikio. Ayɛyɛ mmaayewa no. Tete aduro. Ɛno na ne yɛde bu yɛ ho ban. Ɛne pɔsomolotu. Ɛno ɔmo nom. Wɔn we ne sɛ nkate. Ɛy! Egu yɛ baagi mu ne yɛsɛ gu yɛ num. Sɛ wia. Yɛ risi Wia. gyantere nti. Ɔmo awe. Ɛy asɛ asɛm bɛbɛ dɛ bi. Asɛm bɛbɛ dɛ bi. Yɛn kɔ yi ɛgya. Yo. 2 months pɛpɛpɛ na ɔso ɔnyim. 2 months pɛpɛpɛ. Na wo na ɔyɛ de adwuma. Patro meyɛ sliding doors and windows. Ɛna ɔno ɔyɛ. Ɔno mehyia no no mehyia no na ɔnyɛ adwuma. But mebusa no na ɔno kyerɛ sɛ ɔsua adwuma. Nti baabi a mebusa no sɛ ɔsua adwuma no, ɔkyerɛ me madam koraa na ɔsua adwuma, nti mekɔbusa madam no sɛ ampa sɛ ɔsua adwuma wɔ ha. Ɛna ɔsɛ ayi. Na madam no sɛ ah, ɔsua adwuma but ɔnhwɛ so mma adwuma. Kobɔlɔ. Yo, nti agya 2 months na ɔso Two ɔnyim. months na ɔso ɔnyim. Na me so okay, sɛ ɔnyim deɛ a, ɛneɛ me nso meyɛ obi a me nko a meyɛ m'adwuma, meyɛ master, menyɛ apprentice, me a mɛtumi ahwɛ me ba. Saa. Nti no wo wowu a mɛyɛ dɛ mɛhwɛ me ba. Ɛna abaayewa no gye saa 2 months mu a wanyim no, ɛyɛ sɛ mekɔhu n'awofoɔ na mekɔ me so kɔto m'abusuafoɔ anim na biribi a ɛwɔ biara yɛ dɛ Moyɛ. Yɛyɛ amammerɛ kwan so. Nti mede to abaayewa no anim no na mebisa no sɛ ne maame no wɔ he, na ɔka kyerɛ me sɛ ne maame atu kwan kɔ Cape Coast. Nti ne maame no yɛ dɛ ɛnni hɔ. Nti na mebisa no sɛ na ne papa fam sɛ, na ɔno sɛ ne papa yɛ dɛ awu. Na mebisa no sɛ na obiara ni ne papa abusua mu a mɛtumi akɔ akɔsi ne so na yɛadi nkɔmmɔ, na ɔsɛ ne soa bi na ɛwɔ Sunyani hɔ na ɔyɛ nurse ni. Na me so ɛnɛ mpɛ sɛ mekɔhu ne soa no na deɛ ɛyɛ sɛ meyɛ no, cause mempɛ sɛ anyinsɛn no bɛpie before ansa mɛyɛ dɛn ayɛ. Nti me ne ne pepere so a wankyerɛ me ne soa no. Ɔyɛ di ani. Ɔyɛ ne papa ne yɛ Bruni ɛna ne maame firi Mfante. Nti me ne ne pepere so a wankyerɛ me ne soa no hɔ. Nti one day mu hɔ na ɔbɛka kyerɛ me sɛ ne maame no ayɛ dɛn aba. Ne maame firi Mfante. Kɔhu ne maame no na yɛtu anamɔ kɔɔ ne maame na yɛkɔɛ. Maame sɛ mebɛ mefiri Sunyani bɛduru a, ne maame no ntumi ma makɔ aba. Mo maame ne baa he na mo kɔɔ Sunyani hɔ a? Ɔwɔ Sunyani hɔ a, ɔno maame no te Sunyani hɔ na ɛyɛ n'adwuma. Ɔtete tekit ɛwɔ Sunyani dwam. Nti no Wokɔɛ wɔ amo akɔ aba? Wama makɔ aba. Na woyɛ di ani? Meyɛ Bununi. Ah, okay. Firi Bunu kuro bɛ neɛ so? Birikum. Ti kasa yɛ wote? Nte paa. Ah, okay, Nka good. paa. Ah, mo kuro nkasa deɛ ɔka no m'ani agye. Eh, yɛnkɔ anim ɛ. So Abrampɔ ɔnyɛ ɔdeɛn a ɔntra fa akɔ a wɔtu Amerika. Ew. Nti yɛkɔɔ fie, ne maame no maame no ntumi ama makɔ aba. Ah! Na ɔno sɛ ah, me na mepra aban no ka kyerɛ sɛ maame no nyɛ ready sɛ ɔbɛgye me wɔ fie hɔ, cause more than bɛyɛ 2 hours. Sɛ hɔho aba. Hɔho aba na sɛ yɛbɛ abɛdi nkɔmmɔ koraa ɔmpɛ m'anim. Wobɛ ɔne nam a wonsua wonyɛ hwee. Na mepere abaayewa no sɛ ne maame yɛ ready. Na ma abaayewa no tea ne maame sɛ ɔnhunu sɛ wanya ahɔhoɔ ana. Ansa maame no attention yɛ dɛ ɛbaa me so. Nti hɔ na maame no bɛhyɛ aseɛ sɛ ei na nnɛ deɛ abaayewa bɛn na ee aberanteɛ bɛn na me ba de no aba ha yi. Ei! Aberanteɛ bɔ ne nti na me feel sɛ maame no epraise me n sɛ akanfoɔ wɔ saa kind of ayi. Nti ɔsi aberanteɛ bɛn na ne ba aberanteɛ bɛn na aberanteɛ bɛn na awia bɔ ne mu yi like awia yɛ dɛn awia bɔ ne mu yi awia na awia Maame, mente aseɛ. Nti maame no hyɛ aseɛ sɛ ɔkeka nsɛm a ɛwɔ fie hɔ. Nti hɔ na meka kyerɛ abaayewa no sɛ maame yi ayɛ sɛ deɛ ɔyɛ me nhu yie. Dɛn na ɛkɔ so? Nti hɔ na me ankasa mebɔ maame no me me introduce me ho kyerɛ no baabi a mefiri. Maame no de wamusa akwan so. Wamusa me kwan so. Mmea na me introduce me ho kyerɛ maame. Nti me wia na meka kyerɛ abaayewa no sɛ yɛnkɔ. Nti hɔ na maame no bɛka kyerɛ me sɛ ne honhom ne me honhom nhyia. Ɛwɔ fie hɔ naa. Calvin, yɛ talk show wura no bla wa na ɔmɛtena ase ansa. Maame na ɔnim wo baabia no, Calvin, talk show no wɛ. Maame na ɔnim wo da no, wɔhu wa no honhom ne honhom nhyia. Ɔsi ne honhom ne me honhom nhyia. Ebi nie, kɔ awadeɛ abusa. Kɔ akoto, wopɛ deɛ sɛ aka kyerɛ wo. Nti wobɛfa ho atu sport, baa bɛtena aseɛ. Blay, wodeɛ tena ase na home na. Baa nso woto asɛ woto ayɛ akɛseɛ a ɛwosu ei ɛde adeɛ a woto na ɛhyɛ gi saa no boy yɛnkɔɛ ne baabiaa ka sɛ agya bile wakɔ awadeɛ ɛti deɛ gɛɛ no bɛka sɛ ne maame ne sɛ ɔne honhom nhyia maame no sɛ ne honhom ne me ho nhyia ei ada maame na ɔyɛ diifo baa maame me nim mpo na meka kyerɛ ba no sɛ ɛkɔ no na maame no san frɛ gɛ no wɔ fon so ɛka kyerɛ no sɛ wanya aka sɛ ɔnte aseɛ no deɛ ɔnte aseɛ no yɛnte aseɛ na saa ta no mu aka kyerɛ maame no sɛ abaayewa no nyim daabi ɛhɔ na abaayewa no bɛka kyerɛ no sɛ ɛneɛ maame menyim o nti saa deɛ bɛn na maame no ka kyerɛ no sɛ Ɔmmfa ho sɛ ɔnye mu o, sɛ ɔnnye mu o, ɛnna kwan bi a ɔbɛfa so a ɔbɛyɛ ɔbɛ ɔde adwensɛm no bɛfa so no, ɔmfa mfa so. Ei! Kasɛe. Na meka kyerɛ ne maame sɛ ɔnte aseɛ na ebi a na abufuo nti ɔmmɛntwɛn kakra mm. na ɛnhwɛ ade ebi a na ɛbɛduru baabi na n'adwene ayɛ dɛ asesa nti ne ne one week ta na maame no san frɛ bio ka kyerɛ Deɛ ɔno ka na ɔreka. Na anyinsɛn no ɔnte asɛ ma me ba mma ne fie. Nti no sɛ ɔbɛyi akwadaa no a ɔnyi akwadaa no. Na meka kyerɛ ba no sɛ sɛ ɔtrae sɛ ɔbɛyi anyinsɛn no a mɛma policefoɔ ayɛ dɛn? Akyere no. Nti no sɛ ɔwo akwadaa no hɔ. M'adeɛ, ahwe m'adeɛ. Na mekaa sɛ kyerɛ abaayewa no, na abaayewa no nso wate. Nti ne 5 months, 6 months wɔ na abaayewa no ɛhyɛ aseɛ sɛ ah, ne maame ɛɛha no. Nti mente aseɛ na yɛnyi yɛnyi anyinsɛn. Na mesɛ mente aseɛ. Yi sɛ aduru bosome 5 no. Num no. Yɛn mente aseɛ na yɛnyi anyinsɛn no ntum. Na mesɛ mente aseɛ. No no sɛ ɔno bɛka kyerɛ me na wakɔ num aduro dada. Wakɔnum aduro dada. Ei. Nti yɛkɔ mpaebɔ ɛna sister baako yɛfrɛ no maa Jane na sister no tia me nan so sɛ ɔne na ɔne sister no yɛ tight paa ɔno yɛ close na sister no tia me nan so sɛ Bra Kwaku wo yere no reyɛ adeɛ bi a wanhwɛ a ɔde asɛm bɛto so. Before that no na maame no nso n'abufuo no maame no tumi hyia me na ɔkeka nsɛm ayɛ sɛ ɔredi m'atɛm ne n'asɛm ɔtumi ka kyerɛ me sɛ me ɔbɛ mɛpɛ asɛm ahyɛ wo. Maame no. Maame no. Na adɛn ne ba no ɔyɛ deɛ yi? Na ɔde no ama bɛrima bi anaa? Before that no. Kasa bɛ. Yeah, na me me ka kyerɛ no sɛ me me fira abaayewa no ɛwɔ asɔre fie hɔ na mbusa no sɛ ah se na mate na ɛyɛ nɔkorɛ na ɔsi daabi na m sɛ ah nti wopa kyerɛ sɛ maame sista ne di turo anaa na ɛfrɛ sista no na ɛfrɛ mefrɛ me sɔfo maame no Yɛde sɔfo maame no aka bɛ nyame nfa ne kra nsi yesu sɔfo maame adwo anima na me frɛ sɔfo maame no sɛ ah se na ma sister na ayɛ aka akyerɛ me mbi ebusa girl no so a girl no yɛ ɔnka nokorɛ ɛnka nokorɛ na maame no sɛ wode me nya abotrɛ na yɛmmɔ mpaeɛ deɛ ɛbɛsi biara no yɛmfa ma awurade na maame no yɛ dɛ ɛka ne se a nti ɔna me sɛ mɛbusa abaa no sɛ wanka nokorɛ a mɛma policefoɔ ayɛ dɛ akye no na ɔse ah ayi sɔfo bi na ɛma no aduro. Sɛ ɔmfa nam sɛ ah. Asɔfoɔ nso retu anyinsɛn. Na ɔse sɔfo na ɛma aduro sɛ fa sɛ anyinsɛn na ɔse ae. Na ah sɔfo bɛn na ɔmo sɛ ɔno ne sɔfo a na ɔno no ɛyɛ ɛbɔ mpaeɛ. Me na menim sɛ gɛ ne di torɔ. Ɔyɛ obi a ɔtumi keka nipa ti bom. Nti ɔyɛ a na mebisa sɛ aduro bɛn na sɔfo no de ma wo. Na ɔse sɔfo no ɛmixe taame awu ne ayi a wɔfrɛ no sɛ ɛɛm. Ɛmo ba haban bi a wɔ ha na obi ankɔ nom. Ɔsɛ communion wine. Ɛna ɔde frafra yɛ. Ɛna ɔde frafra na ɔde ma na nso ɔde ma ɔsɛ fa nom anaasɛ fa dware. Na ɔsɛ ɔde ma no sɛ ɔmfa nware nti ɔde gu ne yafunu so na ɔsɛ ah na asɛm yɛ yɛ kɔka me ma no yie. Wɔn aduro sɛ fa nom ɔsɛ taame awu. Nti before that no. Ansa na ɔno na na saa da na yɛ Christmas time na yɛba abɛkɔ Christmas time nti girl no piepie bi a na medwo a na mente aseɛ nti mebusa sɛ day na ɔpieɛ no ɔkɔɔ he na ɔse na ɔmo yɛ ɔmo yɛ party bi wɔ ayi na club bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no Europa 2000. Obi a ɔnyem no. Ah, nti ɔno ɔmo kɔ hɔ. Mm. Nti hɔ na boy baako so. Na de ɔnyem no na ɔnte hɔ na ɔte ne maame no hɔ. Na ɔ na me ne ne na ɛte. Na ɛne ɔno na mekɔ adwuma mɛba no na ɔni fie na ɔkɔ na ɔkɔ mm. Sometimes koraa mɛba no na ayi boy bi wɔ efi hɔ, ɔne boy bi taa gyinagyina efi hɔ. Mɛbusa no, ɔse n'adamfo mm. Ɛno no ɛbɛsi ntwam nti mɛbusa sɛ day na ɔne ayi ɔpia saa anadwo na wamma fie no ɔkɔ he fa. Nna so ɔne n'adamfo bi na ɛyɛ dɛ epiɛ. Nna boy baako betie no, yɛfrɛ no Kofi, ɔwɔ ɔhene gyan hɔ. Nna boy no betia no sɛ na anadwo no ohyia ɔne ayi guy bi ne yɛfrɛ no Akwasi. Ɔmo kɔdaa hotel bi wɔ ayi hɔnom, hɔ na ɔmo kɔda ma ade. Na na ɔnyem. Na ɔnyem. No no sɛ Akwasi no mmom na ɛyɛ dɛ ɛhyɛ n'aduro no. Ei. Akwasi no so. Na asɛm bɛn na asa akyerɛkyerɛ adanedane? Akwasi no akɔhyɛ n'aduro. Akwasi no mmom na akɔhyɛ n'aduro. Na Akwasi no mmom na na ɛyɛ ne mpena, ɔno wɔ ɔwɔ yere. Mm. Nti because sɛ ɔwɔ yere no nti no, na ɔmpɛ sɛ ne yere no bɛyɛ dɛn ebehu. Hmm. Yɛtie bra. Nti mi yɛkɔ yɛkɔ maame no second time, ɛdɛ ntɔkwa bi ba ɛɛ girl no ne akwasi ne ntam, ɛna mi de ma no kotu na akwasi no ka kyerɛ mi sɛ obeku mɛ aku girl no, na yɛde kɔto girl no maame anim sɛ sei na akwasi no ayɛ dɛ aka sɛ obeku mi anaasɛ obeku ne ɛɛ ne ba no, but me me no deɛ makɔyɛ report. wɔ police station sɛ Akwasi no atrɛte me sɛ ɔbɛku me ama ɔma no ɔma ma no asaa ne bɔ no nti ba menim sɛ ɔno ne ba no deɛ Akwasi no bɛtumi ayɛ afa ne ba no nti no ɔmfrɛ Akwasi no ɔne ne yɛ de ɛnkasa. Kwasia mpanyini bɛrima ne maame no ne maame no mm. Kwasia mpanyini wɔwu yɛ gyimifoɔ paa. Ah, me na mede me ba na me se me ma nware na wei. Adɛn na wo nso wontwe wo ho? Ei! Kyerɛ sɛ yɛ na ɛdeɛ na mokɔ fie bi mu ne yɛsɛ yɛma mo ma mo sɛ serɛ yɛbɛba wɔnyem na ne maame mpene a ma ne nkɔ wɔwo a wahwɛ ɔba yo ka sɛ Maame no aka sɛ ɔnte ase maame ɔnyɛ ɔkɔ a ɔbɛkɔ akɔsɛe anwensɛm nti na me prevent sɛ ɔnyɛ dɛ ɔnsɛe anwensɛm mm. Nti no Akwasi no ɛkɔhyɛ n'aduro no na ɔsɛ ah na dee na Akwasi kɔhyɛ wo ne Akwasi kɔda hotel no woyɛ sure sɛ wanyɛ ɔsɛ ɔsɛ wanyɛ no hwee. Ee brɛ na ɛyɛ asɛm o. Wo sɛ wanyɛ ɔhwee na ɔsɛ wofi sɛ nipa yɛ akora ana wo ne obi atumi akɔda hotel baako na waka kyerɛ sɛ ɔmpra dada waka kyerɛ sɛ wanyɛ ɔhwee. Ɛno ntwam kɔ ɛnkɔda hɔ. Ɔgɛɛ no ba bɛwoeɛ. Ɔwo dɛn? Ɔwo baa. Ɔwoeɛ no, akwadaa no hospital no kɔ no biribi biara me ara na meyɛ biribi biara mepɛ obi ma no dware akwadaa no yɛ biribi biara. Ne maame no deɛ ɔma hɔ. Maame no, hmm, deɛ a maame no baa hɔ ɛyɛ ɔbaa hɔ na akwadaa no anya bɛyɛ 2 months, 3 months ɛyɛ 2 months na maame no baa hɔ nti ɔbaa no na girl no so ne first born a ɔwawo na akwadaa no wɔ yɛn nkyɛn. Na ɛsɛ ɔbaa. Na akwadaa no wɔ yɛn nkyɛn dada nti no maame no bɛyɛ na mema maame no akonnwa nso ɔntena nti ah mama nkyɛn me ba no nti a mebaeɛ nti mempɛ ntɔkwa nti mefa m'atade gu me kɔ na mepie nti mepie kɔtena baabi kakra ɛyɛ kakra meyɛ ma sɛ meba fie mebaeɛ a maame no ne ne nana no ɛtoɔ ah ɛyɛ. ɔkeka nsɛm de gu akora ne ti. Aketewa no yɛawo no. Daabi ayi. Ah panin deɛ ɔde ne ba ɛbɛ abeeku no. Abeeku no na ɔkeka nsɛm kyerɛ no. Na na ɔde yɛ dɛn. Nti sansan m'akyi ɛkɔpɛ baabi tena ya nti mebɛn na ɔyɛ dɛ ɔkɔ. Ɛno asɛm yi kyerɛ sɛ medwen ho a mente ase abaayewa no gya akwadaa no too me so sɛ wawo awie nti no ɔkɔ akɔyɛ adwuma nti mefa me ba at the age of uh, month of 3 months. 3 months ogya akwadaa no too so. Ogya akwadaa no too me so ɛɛ asɛm wɔ ayi Sunyani Dɔksu. Okay. Ɛna wode akora no fa. So me deɛ na ayɛ mo fɛ sɛ honorable man baako bi ɛfɛ no honorable ɔyɛ nkoransafoɔ MC ɔno na ɛfrɛ me ne ne wife kora ɛtie me maa gyina baabi a obi a mekyia wo maame no ɛne ne kunu ɛna ɛfrɛ me sɛ girl no aba hɔ ɛne abusuafoɔ no aba hɔ sɛ amode dwantoa ɛba nti saa tam na ɔgya akora no maa no adi sɛn. Ɛde na ɛde na ogya no cause ogya no akora no maame anɔpa anwummerɛ. Ɛna ɔso ɔsan abɛgye ne ba. Anwummerɛ na mo san ba sɛ ɔba abɛgye akora na me da na akora no ɛde no maa nti ɛno no ɛkɔ yɛ a mo ka kyerɛ me sɛ mema akora no adidi sika dabi a ɔntena ne maame hɔ na me nso mentena me baabi na na mehwɛ me ba hwɛ wo ba. Memfa sika no yɛ dɛ nkɔma nti maame na gyina mu sɛ ɔno memfa sika no mɛsi ɔno no maame no so na ɛnyɛ adansidie na mesu mate maame de sika no kɔ baako. Adɛn nti? Na mebisa sɛ maame adɛn, ɔse memfa sika no meba memfa sika no ma ne ba no na mesu mate mede sika no ma ne ba no nso so a ne maame no nso so de me nam sɛ meba memfa sika no mmerɛ no na ɔsɛ ah maame Me ba a, wo se memfa sika no mma. Sika sɛn na wɔn twa maa wo anaa de? Sa that time na yɛ 50 cedis. A day. Ayi dabi a week ni nyinaa na yɛ 50 cedis that time. 50 cedis nti mekɔ a na mede sika no akɔma no. Nti akwadaa no benya 1 year, 1 year, 1 year 2 months ɛna girl no de akwadaa no brɛ me sɛ ɔntumi nhwɛ akwadaa no bio nti menye maame. Na metwe ma na mesuro na megye ma mekɔ baabi a me ne me ba yi na mede m'adeɛ kɔ sukuu, mede m'adeɛ yɛ biribi biara, mekɔ adwuma me ba hyɛ m'akyi, meyɛ baabi a akwadaa no nyaa bɛɛ almost bɛɛ 1 year 8 months ɛna girl no ɛde kɔto sɔfo bi anim sɛ amo mmɛpa makyɛw. Ɛyɛ agya wahyia papa. Hey. Amo Hwɛ. Na ɔmmɛhwɛ akwadaa na. Ɔbɛsan agye no. O san agye no. Mesan gye no. Ɛ ɔfisi ma no. Ɛ bra na mo deɛ no yɛ ana yɛ deɛ ba adeɛ. Wo san agye abaayewa ɛsan ne ne tena. Mesan gye no. Ɛsan ne na awo me boa. Me ne ne nwu bio. Kasa yi. Mesan gye no no. Nti me ne no wɔ hɔ ara na ɔno ankasa ayɛ sɛ baabi a mena mete no na baabi a mete no hɔ yɛ. Kyɛ sɛ wakeka n'anum ahu ahu sɛ ɛse bi n'anum ɛna ɔne ne maame ɔmo di ne kwasi asɛm kasa. Nti megyee no no na abaya no te ne baabi na nam so meyɛ dɛ mete me baabi. Ɛnso sɛ na ɔbɛda. Na ɛnyɛ da biara. Ɛwɔ ababaawa no ni. Yoo. Na ɛnyɛ da biara. Nti no bi no na ahofɛ sɛ girl no de kɔto sɔfo no anim. Seesei agya bere asɛm no wanya sɛn? Akwadaa no anya 7 years. Ɛde asɛm na ɛde wo no. Maame girl no de abaya akwadaa no adwane. Abaya no foto da so. Ɔde ne dwane adi sɛn? 8 months ni. Wo ba ne ni. Wɔde no adwane kɔe. Minim. Na na akwadaa no wɔ ne hɔ na na wohwɛ no. Na wɔ me hɔ. Na ɛde no tumi bɛgyee no. Ɔne ayi. Kafra. Ɔde me kɔ police. Ah, Awurade Nyankopɔn. Adeɛ no from day one, efie no a wokɔ mu no, yɛsi yɛ hia wɔ hɔ. Wosese trrrr. Wɔbɛyɛ a wɔtɔn deɛ kookoo tii ɛne kenke. Wagye ba no de adwane Sunyani abɔnten so. Bɛnkɛtɛkye te TV so su. Kyɛ sɛ na deɛ wo ba bɛrima a ɛyɛ awerɛhosɛm. Ble kafra. Ɛyɛ dɛn na wode ɔbɛgye akora no de no dwane? Ɛwɔ yi. Ɛyɛ dɛn na ɔkaa saa asɛm no too wo so? Maame, akora no wɔgye ne ma no, akora no yare. Na mekɔ sɛ mekɔ mekɔhwɛ akora no. Akora no seconds na akora no ɛretwe so. Me nso menim sɛ akora no so ɛwɔ me nkyɛn no, akora no nte saa. Mm. Nti mede akora no kɔɔ Dr. Bɛko hospital. Mm -hmm. So mede akora no kɔɛ na dɔkta. Ɛna dɔkta Bɛko sɛ de. Akora no anya infection na metu anu. Ɛna na akora ketewa deɛ 7 years. Ɔgye ɔgye akora no ɔnhwɛ so nnua aduane ma akora no. Ɔgye sika na na ɔde ne kenken na ɔtɔ no na ɔde wayi kenken no de ama akora no na akora no anom ada. Anom ada. Na wonwale biem. Wonwu biem nso nka aba no. Blay boy sister yɛ friend sɛ Monica yɛ boa sunya aborɔ no bɛɛ so na wo. Sɛ sɛ ɔda so osunya hɔ. Ne number so wa wa sesa ne number. Baabi a ɔde akora no kɔɔ nipa na ɔde number ne akora no kɔma no so nipa no so asesa ne number. Na ɛbaa saa no wo w'awofoɔ wɔ yi. Ɛdeɛ wo maame te ase. Wo nuanom mmaa wɔ hɔ. Eti deɛ na wɔn ka fa asɛm yi ho. Maame, asɛm no mu yaw paa ɛwɔ mu no ɛyɛ. Na wonyini sɛ bi agee no ɔnyem dada na ɔne wo ba ɛbɛtena. Um, saa na m'adwene yɛ me cause mehu ne sɛ bi a wanka nɔkora nkyerɛ. Ɛyɛ sɛ sɛ kura ba no nyɛ ɔdea na ɔnyem na ɔde baae saa na mehunu no. Eti seesei no wohwehwɛ no na nka wayɛ dɛ wayɛ DNA anaa? Mpakyɛ yɛ mede no kɔ dɔpsu ɛma ɔmo frɛ no sɛ ɔnkɔfa akora no mmra na nka yɛnkɔyɛ DNA ɔnkɔfa akora no mmra no ɔterɔ. Yɛnkɔyɛ DNA no na ɔde akora no adwane. Ɔno dabi ɔde kan de akora no kɔ ma obi wɔ menim baabi a ɔde akora no kɔɔyɛ deɛ ɔde akora no kɔɔyɛ na ɔbaa Sunyani. Nti dabi a na yɛ a mekɔsra akora no mekɔhwɛ akora no. Na ɔhwan hɔ? Na ɔde me kɔ poli ayi ayi dɔsu ɛɛ dɔsu hɔ na mo gye ne de maa no sɛ mema ɔne ɔyɛ ɔbaa mema ne nhwɛ no. Ɛnhwɛ na deɛ nti a na agya wakɔhwɛ ɔno. Na akɔhwɛ no nti yɛ mede no maa no mo yɛ nhyehyɛɛ sɛ weekend biara no akwaraa no mmra me nkyɛn mhm. na weekend no so a memfa no nkɔma no nkɔma no na ɔnkɔ sukuu na ɔnkɔ sukuu. na yɛyɛ agreement ɛtoo so na mesu mekɔɔ sɛ mekɔhwɛ akora no a na gɛɛ no atwe akora no asie sɛ ɔma mehu akora no ah! ɔtumi twe me so sekan nyinaa sɛ ɔde bɛ meba akora no nkyɛn ɔde bɛtwitwa me na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ akora no nyɛ wo ba anaa mebisa na ɔsɛ akora no deɛ ɛyɛ me ba na ne haw ne sɛ na mebisa sɛ wo haw ne sɛ a maame ɔntumi nkyerɛ mu na ne maame no wɛ ne maame no awu gɛɛ ne maame no awu owu yɛ akyɛ owu manfa no bɛyɛ last year mu hɔ na owu ɛdeɛ ne kuu no ɔmo sɛ mpɔmpɔ bɔ ne menim saa na mekyerɛ no eti ɛsɛ gay oni sunya hɔ biem oni sunya ne nfante ne kurom hɔ no so wonim hɔ menim baabi a ɔwɔ But according to ne sister no, mhm. ɔsɛ ɛɛ ɔwɔ takwa bɛn ɔsɛ ɔwɔ takwa bɛn so. Aboɔ so anaa? Minim hɔ ɔsɛ takwa bɛn so sɛ. Ɛhɔ na gay yi wɔ. Ɔsɛ hɔ na. Ɛhɔ na ɔde akora no wɔ. Ɔne ɔne akora no wɔ saa na according to ne sister. Ne din de sɛn? Monica Akua Yeboah. Takwa nso deɛ sompa wɔ hɔ 101.1 ade hyɛ a mohwɛ yɛ abaayewa yi wɔ so kooko tii. Wɔne obi ba wɔde ne nipa korɔ no wɔne obi a wagye akora no adwane sese akora no wɔ how many years? 7 years. Ɔde ne dwane adi sɛn? 8 months manfa no bɛ 8 months last year November. Wonte wɔn nka biem wofrɛ wɔn a wonya wɔn ne nɔmba no frɛ a Kevin ɛyɛ dɛ ɛsɛ wɔgyae nɔmba no kura yusu ee wobɛbrɛ o. Maame, wo bɛ brɛ. Yo, mi hello. Hello. Maame, maa ha ɛ. Yɛ na o ma. Yɛsɛ wo se ababaawa ɛ wahunu ɔtakwa hɔ. Ɛɛ eh, mpakyɛ ɔtakwa ɔtɔn koko drink. Yɛsrɛ mo a mmoa yɛn ne yɛn kye no. Why? Na wotumi nfa obi bɛ nwane mɛtra takwa sa. Hello. Hello, takwa kuro bɛɛ so. Oh. Hello. Hello. Oh. Hello. Mepatɔ takwa kuro bɛɛ so na mo hu no. Mepatɔ ɔwɔ old town ɔde kyi ɔde kyi kɔ layout ne adeɛ nyinaa. Awo ɔnenam kuro no mu. Ae. Bla ne wobɛkɔ wobɛkɔ Takwa kɔsi Sompa Takwa na wakɔ police station ne akɔpɛ no akyem. Eti madam pakyɛ gyina so kɔn mu na yɛmfa wo nɔmba yi wae na mɔmɔ ayɛ Sompa nkɔmɔ anaa ɛbɛkye wo. Kevin fa nɔmba no ma yɛn na brɛ yi ɔbɛfrɛ akɔ Takwa hɔ ne akɔ pɛ no akyem. Ade hyɛ a moahunu Takwa nyinaa mom yɛhunu. Wei deɛ ayɛ mmra ma yɛ papapapapapa.